Ghana man ene mo akoya abuadu mechiamo se de mekan me machine ha minti me ye video ache medical ache otumfo se tu otosumienu asanteman wura machia ono ani ni osi ade ye kumfia me otoso 9 techiman wura machia na nanu matena nkonwa nyinara enano me ye video bi na emse enuanu mienu bi ka se bom se ada na wo kwachia Nana BEREKUMHENE ada na wo chia Nana BEREKUMHENE na obi a ono ompe asanteman yie na wo kwachia no kura wo honi me blogging no emse eye different wonya nhuni menye Asante blogger ena menya bono blogger so eye no kore ena ye de to ho na pempi no se baabi asem no fa na ya meta achia ahemfo ewo ho se nipa kro no wote sen se wote sen mechia no se asem no fa ne ho a ewo se mechia no so enti saa ena tienti mama mo akoma ntomo yem enti sada tie afa yemransam no so ene de an komoni e ba bedie de di kan on se amamre de amamre ya nto ntwene ya nsai no na emom ye dane no kakra de enye no ne ya dane no amana be ye papa na de ye papa nso ya kura mu yi ena no Nana BEREKUMHENE Nana chere diabo Asante a otosumienu ebeswae efekwa sedi osi beswae na enije na efe enti se BEREKUM enyamanhene na se mo hwe ya Agonahene nko eba beswae Agonamanhene beswae no otumfo na fade na yesoronko so sama hunu na fade na yesoronko edi entia ejira okomfo kokko okomfo anoche obiri komfo anoche sede ne dwumadi a wodi ye ma asante beginaye enu nti sa wo hwa omanhene bia chia eswai wi a okochia otumfo omanhene bia swai wi a okochia otumfo but obiri komfo anoche nko ade Agonamanhene de so ono de oswawi wankwachi Asantehene na mo kokobọ ne ho ba wode ne bodua no ekọ bo otumfo ho ban sanete efe eyamamre ti se nyame adom Agonaman so enya ne hene na mra wo ye sa odi sa adwumadie nyina no na obi ti ba bi to ayampia Nana sabi Nana sabi sesen mu de muntie adenti na so ho de kosa ti de best BEREKUMHENE say mo menwe BEREKUM ho se mi aka say mo dan mutie ya BEREKUMHENE ma say menya ne Kontihene na sabi o Kontihene no ba na Kontihene se kodwa so ana ana mi so ache na se so na no so Kofi Asante ensai no was kontre na kontre wen kontre hu nya ka ekode sai BEREKUM for na mekre mo an say na wiai we say oyesi bi kumase sabi yete ya ho na esi ahine obi nsi hine babi mfa no ma o say every year tetete no ya nya kumase na esi ya hine na yesi na ye na kofa asokore hene so na yede na kwa akochia Asantehene na nasabi na nkasa na yatu na de so abusua na nkasa be kan wo se watu na de so na saa na ne wo fa se ni nua na fori o sei kwaye ya anu so no wo kwa akoye bi odi saa na mo bone na chi na efris tete no omo snasefo krontire fakuo no one was it BEREKUMHENE ma anya wa adwuma
abusua ne ka saa asem se watika tunade so kora da ana nana sabizi Berekum hima si watu no na Berekum hima ka wo se abusua no si watu nade so e de ho krata abanti wo kire se onye Berekum kontiri eno nti ena mra nana amankunadi awu otosumienu e ko ne krachi no wa ma Kontihene wo Kontihene nan ka se hwe kire ye acting wa ma no anya ode kokoma Berekum hene ebi se woni krontire arempe abusua no woni hene afa na wo bepebie sa na abusua ne kan enti nana se bia dia wo ye nyina is out of order. I said the Supreme Court bua asa no court no kra 2017 no kra one day timinim say yagbon wo say nipa boni sem wo say de yo akonwa no anka se yatu na de so na nanka wo bre ne ho ase a enka bia o man hin nim kwan ode ne befa so ene we anya fotofuo ene wa kwaye sa amfum so enti se de na konwa no so abono hwe emabu na munimo no mama nka mo abakosem no enura wo bibusa ma me cheche ni mu Berekum a yehu ne saa no eya asanteman ne kokon ene Germanfo no kokon ye ka Germanfo a fa doma friends suma drobo jape krom ne area ho nyina German na Germanfo no wonchi fresumenya ene okwachichira kwamu no ena ahensem wunti wo free ho because ntawantawa bantafo mienu ntem na kakra no ene ne dom free ho no obetena asontreso sabe na Asante ni ho yeni o man bi efe na Asante na emo ne wo kwaman a na efe no Kumase kwaman no efri amanse bae no obeto amakom ena ofa amakom hye ne yam doman so eba beto eba Kumase side kwaman side ho no obeto amakom na makomfo ma won ba bi tena ene sentreso sade tafofo free denchra eba ye as amakomfo kire won ba bi o so kwotena aye no saa ana doma ye ka doma sabe nya ne doma newu doma sabe no mo ne Germanfo ni nyina enu nti na bonze ya na suma hene ka se na obiri ebu a ye kun no doma hene efa ni ti na me se fa na ehrewa obiri ebu a no ye kwa aman hene na so asem na wo ka no kra enya no kre na so ye be fa ne sa nya sa na tie na so ye be fa ne sa enti saa kon no odi kwamanfo so domafo di kwamanfo so ekum na obiri yebo a eno ena ma kwamanfo no kofa obiri yebo a ne wo fa ase o se etu baaye saa bre konfa no chenso ne nua pani konfo ya mo anso so afiri mu ena odi konfa no chenso so baaye ena na dwamna kantia na oyo offense hene so afiri mu ena yede ne nua na wiafia kantia so baaye enti emu na konfa no chene na se etu be kan bom no chekere Asante ana Asante ene domafo di si ani ana odi domafo no so saa kon no na ma domafo no tu bata efri ho ebetena abomane ne mpata mu ana Asante saa ne won be konye saa kon no Asante ne won be konye no mu eno no otu fri wa okosere wanfiefo se momaye ba bi ntena ena domafo kotena wamne na pa mu ena ye fro doma ahinkuro ena aman ni bi nso so ekeka ho no eye Germanfo no ankasa no mo to free centreso no ebi kwachechire suma ebi kwachechire drobo ebi kwachechire nkuro ekeka ho no bebre wahu enti de etie no and sana Asantehene opoku are Asantehene otosum yenu ene Germanfo ni di akon di won so saa kon wo ko ye na odi won so no ana o se daabi bi se Germanfo no ko ho no o mo so kokko fa sampa
sai kwa nsu atre no on pese o kofa wo nyina enti saa dom ni nyina so ebe catch Asante Asante be boa ye enti won nyina ka Asante ho ene wo defeat Germanfo eno ne the mo nyina be ya Asante no to defeat Germanfo no adom aka ho bi no na Asante no poku arese se ma mpe nkrofo bi amoma ntena ha da bi nkrofo be boa mo ano asa abe ha adwene ene enti wo se ne Nana kwa akutia wo ne wo dom no monka ha enti wona wotena ho no sede na wo asokore ya wo nyanam kum easy no wantimi anyanam ankum easy no bre ne wanya no se ha de ye bre ene ye kum ti eya Asante na de won ko ho na enso so wo ko e no anuano miensa Nana amankunadi awuo a wodi kan na eye hene ena ni nua ba Nana ameya hene a wodi kan ye hema ena na mankunadi awuo firi mu na ni nua Nana kire di abo eba be hye na nan eba ye hene ena onso eduru be bi no onso firi mu o firi mu na sa ameya hene no ono a wo ye hema no ono asa ye hene womo nya mema no a womo eyi no womo abusua no mu ankasa mema no dodo na ni ho womo nche da nya bi nom se ema na ewo bebrebe ene ese saade a momia mfa akonwa ne ma amankunadi awuo ba ne ba muntie ne yie ne ba ne efe no kwa amedi awuo se kwa amedi o se kwa akudi am se bisa ena obeye hene onu free ho no na afa akodi mma no kire di abo ba enso so na emma no di ade sa for over 200 years until say a kire oba hima ba akoba ya we ameya hene otoso mienu oba na osida bi akonya na yesa ye dia no ye sa di ya ade and what the asem no call menhia Nana prempe the second time and wo frɛ wo nyina no se akonwa no monim se mo ye ma enti saade a momfa mo papa no akonwa mo eno na bi se se ne ye di be mo de ya twe ho afra Asante ma asem nyina ni o but ohima no tena so nti ohene owo ho no ewu ye no se da bi still am de beko ti wo de beko no na asem no kodi pono ahafo regional house of chiefs ana pono ahafo regional house of chiefs ehwe mu anom si akonwa ne de asokorefo ne dia omo na akonwa ne ye omo dia na mo aka mo ye ma na enso ye stress asokorefo no mudi bi amoma no nso ni bi Emma no so mo ntiase and o ma so de call National House of Chiefs. Am de call National House of Chiefs na National House of Chiefs bu ase asem no kra no e wo se akonwa no asokore fo no kwa na edi Emma no emfiri ho o mo ntiase na o de call Supreme Court 2017 ya enu nti na mra na ya hina otoso mienu eyi na na mankunadi awuo otoso mienu se o na ye hene no o tena so chance na wontimi function se wo hene wontimi nko regional house 2017 ya na obu asem no Supreme Court can se wodanchem se dufochie da nsuom cha entimi nyet ontimi na de danchem da enti akonwa na ya sokorefo ne dia enti omo na eso mu dia de na ma na mankunadi awu otoso mienu ebe ye hene to obeye hene wose ye Asante ye mano na wo pes akonwa na wo pa di enti na wose won kobiem wo koya kodumra asem no koya manhie bu asade ne ye dia no sabre no ene wo ka se won kobiem na ena sabedi ye ho a bieti ese akọ enti mo a nana ayi a o ka se hwan ne koko sai wo ho ne ayi onim ni a wo ka onim ni history asem nyina no eno nti na
Wopon pese ebe free won chain biem enti ba ya na wo kan o kasaka se ono na aduru no so na wo se ekwo we ho na na aduru no so no ono wo ye mane bia ay adehia ne dia enye madia enti asem nyina no me wie no enra so mo ho awukudai no de esiye eye Gonja hene eba ne nua Asantehene on se da bia me kamese mo amunnim no ye wo kings and ye wo paramount chiefs kings na ye wo mamu ha no Asantehene YAGBON WURA Gonja wura no yana Dagon state yana Nairi Mampurugu kingdom Nairi na fe bimbila na one way kings others ni nyina ye paramount chiefs ebi wo soro echen bi eno de ye nokore enti nokore na momyemfa nya adwuma e wasase so nyame nhira yen ene na nke wo se mitime kwa agona ebi se me nua baako ana me yonko me nua kuma baako me yonko baako e da fem na enso so me ankasa me wo ho no ne ahoden ni ho ai niema bi ha me enti mentimi ene nenso na nke wo se nka me kɔ na emra mu eyi Nana Agonahene watena dwam a ne man bechia no kese nka me kokɔkyia bi nanso so ni nyina mu no ahoden ni womrepam benim se metimi akɔ onyame nhire ye nyina niamfa odo entena as oman as oman ba emma na fe yenye nioma ebeboa ma oman na koso atumpo onyame nhire ye nyina bedamwase